30 echo 40 eka kuma bi no waduru nsuo bi mu no mibusa driver no se de ohwe an 60 na lock nano ani nsuo bi mu driver no ade akwan no so fa so oduru nsuo a omo aben waye sa ma wakun nsuo no ne mama koma nson ya bono kokko ni nyina wantie nti ne opa na ne nsa kan no na we de mo ankra ne se omini car no etotwene ho no enkoda ewo mu no ba kokura mpira obi anwu beto mpepira nketen no mdo mko wura munku obim yi wo maako nti we na ye kokobo won kokobo na wahu se akola ase bi o kafra ontimi nka na onnim hwe no ya bone bia ni so won say ampofaje bo nyum bi say we papa we fa if you do good you do for yourself tama say bi o kafra bodam ni ne call papa no fie no o say o ha adwene dodo no odi awuduro to pan no mu say ode ma no no sada no so na bodam ni wadidi ame ndi opi abonten a o hia saa nipa na o ye saa no ne ma no so hia bodam ni ma ye o pan no bi na oda na ma o omudi ye nkola no wuya na o mangu to mu wuya ankra no de wu se anka bodam ni no opena kuno na sada no so no wadidi ame ndi oda na pan no e de ma nipa a odi pan no ma no so ndi onim se bibi wom na oda na ma o na omudi ye no mu wuya biasi bia nipa bia de bia obeye bia obenya ho sunsanso na niema ekoso no panyini bi wo bono ahafo kuro ya enye sunya yo bono mpatam ha hima na oka galamse asem ayi saka wapo asema se otu omo wonu ni kudo so omo to ka amana na otu a meboa matete anawunte sa asem no matete sa asem no o ma so mitu omo to ka amana na otu asasem no so enti sa no obeboa obanyin amwa ne ma ekoso no yesere nananom ye de estebio kafra nsuo kasa abosom kasa nuya kasa mme kasa nkwanta kasa bola kasa asiye kasa kakra ye de enim no ye ka che nananom omuntie accident asi kwan e wo se mkoye amanne ne amambre na munyi musuo no firi kwan ho monye ene ye samantwentwen abiri bia o twen akra no bia ka no ho ne nyina ye se yenye oko kan ye se nne de enu atwam ne ma ensa mfata ba chima ye se mo nkonsuo sofo de ne beko ho akobo na su ne nyina ye de kan suo no mfa cha ye beboa amwa nti yesre kwan ya ye fa so ne ma obi aku aponche ye se fa ya amamre nsuo na chiwade se nye na chiwa wunim na uye wiwe aboa niti ene ne nso no na watwitwa na wa ye nima na odi akogu nsuo no ade no onwe no ye de na chiwade ma no nti wada woroma opanyini ne ma de ye wo kwantwa pa ewo sese ye bono mam ha de se na first na ye se bono asundwe wom no sese ye ntesa spiritually ena me chiro mu no enye se police akromfo na etwituo ana bibio honhom asem na me kan chire nipa dasani ne yenhwe ne ye ene ne yesre asofo no binum a munni nsuo na chiwade kro ko ba bi ko ya ade a ohu kuro sumankura hen ana se bi oni osum nsuo no na on chire nsuo na chiwade na wo kwa koye obi bia wakoye emfiti nko nsuo no se me koyi apaya na me koye bibi na odi nsuo na chiwade kana emwa wada horoma agonda opanyin anyumre me da ase yo nso me da obi bia ase na me fasa akwanya so wada horoma achia me amiura odefo ja mansan bo ahenkoko se bi onam duase na ahoma so hu soro o se twitwe duako asunyan dom pemhene o ya adomako hene me tia ho wi bia na anu ya na yakosie mrante hene ne papa efiri ewo wamfie ebae nti onyama na poku wa unem na Collins yakosie ne papa na no ya wodana ya mrante na ase bi o menama o mudi machi nyina ye na o mokoba nyina mentimi nkan o modoso me tia tuntumfo sunyan tuntumfo nyina me tia mahema echia busunyafo bia chia meyere wada woroma konta me ko we no me dan ye kasa na ko ye kasa na ma chia me tuntumfo
da bobele na ngobere se kwa so le badu so le bunso ya indishe inzanga pe o he da bu tano kwa amlofie korkoto ne alem kedem tebio nyan mo nyam le here pay bore mbole nyam here de da ma ye disu nyan angod ni ya dole sebio ho kan kula da bo mi ya datidi musim nyai tawe pe ya ntukwini le bompa ye nyam yoko we pe ndan bompa ye nyam le here mi he pe le ho hem koso mi nyanu mo nyam nyinga nya badu la nyinga nya se kwa le nyinga nya ebun mindare in yakase kulam lem e pe huso tanga henu ya botu kwin la ho dare da bo ber la bo boam dem anu mo nyam no hoyi dugudu ba kan se kwa se la bun se la bodu se boy ko la ko menye ba da ha boy eti da bo ber sim na yuro adami aba me ha ho ya da bogom me pere nyu pe akonta ma wi bye bye abusia ma wi onya no ba bia kire sompa College of Education yawo night market for jaton de bra na menton mawo aha na bra ha fomantam nyina etie me say ebono nso a radio station se wo bono ene ha fomantam ene sahwini mpatamu no obi adum ogbo nyomo a etie ne kwa aha ana etie amamre ne amane aha na nsem ni nyina wo menso ena medan kurasefo ni nyina no 0543 989989 0247 989989 menchia no eye ensempi ene medoko eye doma hinkro ena ukohwe eye akwanhia na siye ewo ofiri eye de kawomo ye one district one factory da bra na nye yize na anu fie da memereda medoko asuoko ema ukohwe asuoko adwoa ne mano ena medoko eye the Apostles Continuation Church enkwaben na anu nyame eni Jesus adawroma ena akwanhia we ama ena medo ba Sompa FM school bus ene nyame nkoa ka de besi no enya asem ketwa mawie ami ahoma no mawo na yeni enkomo o wi saa abusia se ne ko hwe bia enie ko Facebook na hwe bi na nyame ncha de nipa ba ko pe po anwu bonsema awurade bonsema otumfo nyankopon enti aya na mesan samra ne no nti abof hwe na pa me samra ne ne mame ena wo mo eyi wo mo emaako ofra na we asonsa na wayiu ofra na we asonsa na wayiu ene wo ma wo mabatwe wo ma wo mabati wo ma wo mo hwene pranketen ena meduru ho na wo mo etwe car nti car na car ni hwe first class limousine mo mota ko kumase no bo so ya na elodu oho jejina car no ho elodu enie abusia emfa bibi eni agro anadwo anantie enti mo a mutwi cars mo a mutwi buses mo a mutwi Ford mo a mutwi taxi maka kire mo se uduru ensuo ho a ye amamre ne amane na mewie ye no ena menya adaje a me a ene menya adaje a na me call eye ensuo no nchen busabusa mu a na me hunu de osom ene de osone so ni madwuma me ye no se me wurawuram na me hwe spiritually according to investigations no obi tika animu a 1 enkwala mienu etika anum enkwada no baako edi 2 years baako edi 3 years ena akwada mono eda ne maame ena so na busia nyame ncha de se akwada mono no ne nan ne mowirempo anti de omuhu ya ne se akwada na firo maame na so akoto seat bi so ena akwada nda so na odi agoro ka na muni no akwara ne da so ena odi agoro mienu na aka no obi empra na according to no na kire se boy ba ko etika anum na ninua ewu na ninua na wawuo no ena wo msi wuo no wo monte ase enti okọ mortuary ewo one of the mortuaries ewo doma ahinkuro wo mbesie funu nyankopon ya adomo a memene da ebe ni na awotwe na abrantie no wuo no owuo bia na omse wo monte ase
27 years enti okomo chreman ho ena okobubu ne morere ena oyi ne tirimi ena oyi baabi a eso oyiye enti ode akwakoye abisa enti oba ewo nkuro no a kopendo ma hinkuro no abrante ne de memoni di nkirew asem bi nti birepamo no ubehu abrante no na eno so kura ne wuo no ensem pii ewom isansa ono nso wo mo se eni ba bosome miensa bosome nan ye hu adwuma abrante no eye ani na anu ani nansa ka wakoto dam ewo kuro no mu no wo madwene ho a wo mo ente ase nana nipa apampam bi ekoso enom se kuro no ye amamre ne amane ene de esi ye de ene so hunsam no ena nkwan so ayeba ameka ka na accident ne nkire wie ena odi saa niema no ba beye ti wakwa abusa na wie sana no me ma wodi nkomo ma hunu se saa de no so wodi tena ka mu a esese ubo mate ni ne driver ni na amane na oya amamre ne amane ntia na no me ma oba na otwi eye bus no edi nkomo a ochechire ya nam ka sa agoro bi ena yedie enti ade na odi kroso no ensuo bi a odi ope ene de ompe according to nhwehwemu a mekoye ne na wie ne kire se saa de na odi kroso no na honhom bi wo kwan no so a se yensuo se yenhoma se ye motie mintimi nkire nti na ompe etimisi seka no stia ne timi loko de but enye common saa enti me pese me ni abrante ne edi nkomo no o se da bi me pese me ni mate ne edi nkomo de wa na ne ho esi ye no na enya asem ketwa mduru ha na omo tweka no enti abusunya hwe ka no enie ko Facebook na hwebi me ka kire wo se bibi ewo wiase enti wo ye driver ni a eya abu amamre ene amane eya tie de ye ka no na enye se ye kasa keke ye de bokuro no ho ban ye de bo oman no ho ban ye de bo individuals ho ban ye de bo a passenger for ho ban afa abo mamba bia na omo tweka no hwe ka na wo mo atwe no me se ka na ye first class limousine sa na omo twere ho hwe ka na omo twe no o ba bi omo twifiri no wo hu amana we enti busa ho se amana we se wo da mu a wo ba den na wo hunu ka bi aduru ha na atwam ka bi aduru ha na atwam ka bi aduru ha na atwam hwe we o matwe awie no no na hwe ba bi ani tini te no na wo hye ahampo a wo ba den na wo hunu se nipa hye hwe de ka ya na nipa ba akupepo anhu o de bo nkoko aka kire wo se we ompe we ompe we ompe wo ba bi aka na ye twe afiri enti wo hu amana edam awo ba ku bi wo ho kire ba bi a amana no na ewo no yima wo mo na afi wo mo enhwe bi ko Facebook na hwe bi na mi yi amana no e de a kire wo aka kire wo se Sompa 98.9 FM ye nwuna yani enka asem o ye nwuna yani enka asem na de ebeka bi ya no ye nimu de ye ka ya na ye nimu de yate ya na ye nimu de ye hunu na ewo de wo mo ka kire yen anti sie hwe so benya se kwa mame a na memusa na baako anase mienu bi na wo beka ya last week me ka kire mo se abisinkwan no so ho no ba bi a abrante na okofa school fo nkwada na eye owu ye no ya me fa na currency ye da no na wotwe aitwa mu no that particular place ho no eno so ka bi nya adaje a e ka de enka de besi no na enye asem ketwa amara no ana mi yi ade a kire wo no ko Facebook na habi na enwura wani na enka nkire me se ena me no ya na ayi me nwura mani eka nsem enye nwura ena me nwura mani eka nsem na de mi hu no ene de o mo ka kire me no ena ya na me ka kire wo